Doctor David Tenkorang Twum yɛ General Secretary de ma Ghana Registered Nurses and Midwives Association. Deɛ nti a wɔn hu ne sɛ deɛ ɛkɔ soɔ yi, Honourable Kwabena Mintah Akandoh a act yie nti no wɔn bɛtu wɔn ho fo after 48 hours. Doc, good morning. Menua, good morning. Na honam mu bɔkɔɔ deɛ? Yehowa de akyɛ yɛn, ɛho yɛ. Deɛ ɛkɔɔ so wɔ Ridge Hospital, yɛho videos no bi. In fact, Ralph n'ankasa video ɔhyɛɛ yɛ about bɛyɛ 10 minutes video. Yɛahwɛ video no. Yɛho sɛ mo nso mo reacting in a statement. Mo ankasa mo avisit hɔ. Ɛdeɛ na esi yɛ ankasa a ama nneɛma wei aba abɔnten, because deɛ Ralph ɛka no is that ɔde patient ɛba hɔ, ɔno ankasa apira, mo ayi mo ani ɛna ɛmaa no acting in that way. Ɛdeɛ na ɛkɔɔ so wɔ hɔ from your end ɛne deɛ mo apick so far? Yo, me nua, meda ase. Ma me nkyia w'atiefoɔ na ɛ ɛ ɛ mpanimfoɔ a wɔwɔ Kumase. Sɛ Kumase deɛ, sɛ o kasa wɔ hɔ no wankyia ɔte kɔkɔɔ so a, ade kyerɛ sɛ wanka ne yie. Nti mekyia Nana masɔre koraa gyina hɔ no mekasa yi. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ tietia koraa. Ɛyɛ Kwasi da no na abɔ bɛyɛ sɛ 7 ɛ ɛ ɛ ɛ ɛne ɛfa ɛhɔ anwummerɛ, ɛna ɛyɛ Ralph yi a yɛbɔ ne din ɔkɔɔ Ridge Hospital. Ɔkɔɔ Ridge Hospital no a ɛyɛ Greater Accra Regional Hospital, ɛna emergency department na ɔkɔɔɛ. Na maame nkyɛn bibi nkyɛn mu ɛma Ghanafoɔ hu sɛ emergency na ɔkɔ a, ɔho yɛde systems bi aba saa. First paa ne ni hɔ, yɛfrɛ bi triaging system, asɛ woba a yɛhwɛ mu a wɔyareɛ no ɛwɔ soro no, anaasɛ yɛhwɛ mu nyinaa na yɛ yɛama obiara colour coding. Ɔho ɛso wo yareɛ no, yɛama mu green. Green ne kyerɛ sɛ wo yareɛ no ɛnyɛ putupura ekum sisi a, nti yɛbɛtumi atwɛn ɛnɔma so kakra. Na sɛ yɛma obi yellow ne ama obi red. Yellow no kyerɛ sɛ o ne deɛ no asɛ ɛwɔ soro kakra, nti yɛsɛ yɛ niba ne ho sisi a. Ɛna yɛwɔ obi a red. Red ne deɛ nkyerɛ sɛ ne deɛ no wɔ soro paa, nti ɛyɛ sɛ attention nyinaa kɔ ne so as ɛ ɛ ɛ ɛ abere no mu sɛnea sɛbi ɔnhwɛ ne nkwa. Nti saa deɛ no yɛyɛ wɔ baabi a bɔkyie, baabi a bɛkɔ bi a emergency department, saa deɛ yɛ no yɛde bi aba ɔman mu ha. Nti Ralph ne baeɛ no, ne nsa kyi bi na atwitwa, nti no wɔn de ne to green. Ɛna other patients a wɔn wɔ hɔ na wɔn deɛ yɛ severe, baako yɛ ɔde fracture base of skull. Yɛka sɛ obi anya fracture base of skull, sɛbi a oti kwankora no, okwan akyi dompe no a ɛsa okwan akyi no, deɛ edi kan, deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛhɔ etumi bu. Etumi nya saa fracture base of skull no a, especially deɛ edi kan no ebu saa no a, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ hu paa sɛ ɛni ankɔ ho a obetumi afi. Nti na nɛɛsefoɔ no nso atriage ɔno de n'ato te sɛ ɛyi ɛfɛ ne sɛn ɛ ɛ ɛ ɛ red hɔ. Nti na wɔn rehwɛ no, wɔn ɛhwɛ saa nipa bɛyɛ mmienu saa a wɔn ɛwɔ ɛyi problem saa. Ɛna wɔn ka kyerɛ Ralph so wo deɛ, wo injury ne nhyɛ da nyɛ yi, nti kɔkɔ ne kɔyɛ card bra. Ɛna ɔsi afɛri ɔno ɛdeɛ nti ɛsɛ ɔyɛ card na card deɛ ɔmo bɔ ne din, ɔmo bɔ ne din kyerɛ sɛ ɔyɛ so popular sɛ ɔmo bɔ ne din wɔ computer mu a, ne din ne bɛ pie. Ɛna ɔsi ɛna ɛɛ nurse baako ka sɛ yɛnyɛ saa deɛ no wɔ Ghana. Ɛno ne afɛri ɔmo te video no mu, ɔka sɛ nti Ghana nti obi ewu, kyerɛ sɛ ɔmo ɔmo kasa na no exaggerate adeɛ no. Ɛna ɔtwe ne Ghana card ɛde maa nurse sɛ nurse ne nfa nkɔyɛ card ɛyi ɔno card ne ma. Na ɔsɛ, ah, nurse dɛm yɛ dɛ kɔgye card ma wo, ɔde kɔyɛ card no bra. Eti senior nurse ɔwɔ hɔ na ɔka kyerɛ rotation nurse yi a ɔmo boro ni, nurse yi a ɔmo boro ni, sɛ ɔnfa dressing ɛntoto ɛyi Ralph deɛ no so ma no. Ɛnyɛ sɛ na obleed gidigidi koraa, ababaawa no ɛne di nkɔmɔ so na bleed no koraa gyae. Eti no ɔdress ɛmaa no sɛ ɔnkɔyɛ card no mmra. Eti ɔtwe ne ho kakra, eti ɔtwe ne ho no koraa na ɔmo ayɛ ɔmo adwene ne sɛ bi a ɔkɔ akɔyɛ card no sɛnea nkɔs na ɔmo hwɛ others no a aka no nua ani ɛnɛ ɛyi a mmarima 52 25 motorbikes ɔho ɛna ɛba Ridge Hospital hɔ a nipa mmienu mmienu ne te so. Nti sɛ ɔkeka bɔ mu a, 50 abɛgu emergency department no, ɛna emu 8 ɛboro saa nurse yi a ɔno akora ne di kan ɛhwɛ Ralph yi, ɛyɛ ne nsa ɛ ne nsa ne maa no. Eti mo tie ade deɛ teɛ no ɔho na Ghana no yɛsosɔ nsɛmfo so dodo. Saa aberanteɛ yi ara na mmiri bi ɔkɔ block 37 Military Hospital road no a na amanfoɔ ɛkɔgye ayarehwɛ a, abanfoɔ ka hɔ so, o Ghanafoɔ no dodoɔ no ayɛ agyimifoɔ no, agyimifoɔ no bi wu a na ayɛ den. Saa aberanteɛ no asɛm no yɛka kyɛ sɛ ɔno de, ɔno no, ɔno yɛ Ghanani si obiara, ɛna onim nyansa so si obiara, nti ɔno yare a ɛsɛ yɛgyae obiara ahwɛ na yɛhwɛ no. Ɛnyɛ sɛ bia there were systems of delays sɛ na minister no statement bi oyiiɛ no ɛka no so. Eti yɛkɔɔ nnora no, yɛne nurse manager no kɔdi nkɔmmɔ. Yɛwie no, yɛsan kɔhu hospital director no ɛne ne management. In fact, yɛwɔ hɔ koraa na regional director of health services koraa san ɛbaa mu. Eti no yɛn yɛyɛ investigation from Sunday, eti na yɛn yɛ release na ama ntɛm no ɛhyɛ da, because ne yɛpɛ sɛ yɛhu deɛ akɔ so ankasa. So eti yɛ Sunday no ara no anadwo no, yɛma nkurɔfoɔ kɔ hɔ, Greater Accra Regional chairman ne n'asefoɔ, wɔn kɔ hɔ. Ɛna nnura ɛne ne nansa ɛ ɛ ɛdwoɔda nso wɔn kɔ hɔ, na nnura yɛn mpanyinfoɔ yi kɔɔ. Na yɛ plan ne sɛ ne yɛ kɔ akɔto emergency department ni mu ɛka wei ama Ghanafoɔ ate. Oh yeah, that was the plan yesterday, but ne nua yɛ kɔɔ yɛ no, ɛnɔɔma mmienu ɛna ama yɛn nto saa anamɔ no. Deɛ edi kan paa ɛyɛ ayarefoɔ no ɛkɔto wɔn wɔ hospital hɔ. Yɛkɔ hɔ, yɛde medical sup ne hospital director no ɛkasa wie no, me kaa saa asɛm no gɔmi na me de delegation. Me kaa saa asɛm no sɛ yɛne nursefoɔ no ɛkɔ kasa. Yɛkɔ na ɔmo ka kyerɛ sɛ they no longer feel safe, sɛ asɛ ɔmo suro, ɔmo ntumi ɔmo ho nsisi ɔmo ho so, esan sɛ aberanteɛ no yɛsɛ ɛnɛ ne nasa akora no gu so ne nanam hɔ. Enti no obetumi ɛna odi kan kan sɛ ɔmo bɛ take one life, like ɔmo bɛ ku nursefoɔ no bi. Enti no yɛkɔ ne ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo suro, ɔmo ntumi nyɛ adwuma na ebe close the place. But ɛno manka kyerɛ sɛ ebe close, but yɛka kyerɛ no sɛ efiri hɔ na sɛ ɔte biribi a, ama wɔn blame yɛ. Ɛm sɛ hɔ no ɔno ohun deɛ ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ, ɛna ɔdi kan kaa sɛ o deɛ ɛsrɛ ɔsɛn yɛnhwɛ na yɛantu anamɔ bi a ɛde nipa bebree bɛkɔ ahi ahohiahia mu. Ɔmo sɛ deɛ akɔ so no nyɛ, ɔmo bɛbɔ mmɔden na ɔmo abeef up security na ɔmo akyɛ akɔ ala, ɔmo keka saa nnɔma na eti yɛkɔɔ hɔ. Na afei ayaafoɔ a mi nua no ɔmo gu hɔ no na woto department no mu a, ne nyɛ yie. Ɛnka yɛbɛto department no mu, but yɛhwɛ sɛnea ayaafoɔ no gu hɔ, mehwɛ bebree. Yɛkɔsrasra bi ne yɛn nurse ni no a wɔpira no, yɛyi no fi hɔ so ati ase aha. Nurse ni na wɔpira no in the video yi deɛ, we did not see that action in the video. Menim sɛ ɛwɔ saa video no mu deɛ a, mene ma nhu at what point na nurse ni no ka sɛ ɔpɔnkye no. In fact, twɛdeɛ no bi wɔ hɔ koraa ɔdɔgye yɛ. Ɛne others ɛsɛ na ne nsa yi koraa wɔntumi mpagya ɛne ade. At what point na saa adeɛ no si yɛ? Mmerɛ a Ralph no frɛ nkurɔfoɔ no baeɛ no a, saa nnipa 8 no, ɔmo a ɔmo baeɛ no sɛ ɔmo bɛyɛ 50, but 8 ne boro nurse no, nti ɔfrɛ ɔmo baeɛ no na saa bie no si yɛ. Eti nnipa 8 no na ɛstart sɛ ɔmo boro ababaawa no. In fact, Ralph no the first person odi kan boro no, sɛ no ne maa others ne ehu sɛ wei ne ebetumi abo no. Eti na luckily enough for other health workers no, doctors ne nurse foɔ no bi no, ɔmo hu, ɔmo te nkurɔfoɔ no nka, eti ɔmo kɔ sisan sa ɔmo ho kɔ hyɛ mufti, nti ɔmo antumi identify sɛ ɔmo yɛ nurse fo anaa ɔmo yɛ doctor fo. Ɛno na ɛboa ɔmo paa. But na saa ababaawa wei no deɛ, na ne green ataare a ɔde kɔ adwuma no ana ne hyɛ no ɔho kyɛ na deɛ ɛma n'asɛm koraa yɛ ya no koraa sɛ ɔka ɔmo a bɛyɛ bosome 8 ne yɛntua ɔmo ka ne ho. Ɛnura me ne baako kasa wɔ fie ha. Me koraa na mebusa sɛ saa asɛm yi mu a mada association no deɛ na moyɛ aboa ɔmo. Me ne baako kasa wɔ ha yi. Ei! Nti no kyɛ sɛ ɔmo bra ɛna nti Ralph no di kan, nti o de ɔhwɛ video no mu a, ababaawa ne aba no gye ne nsa benkum no ɛba ɛhɛ ne wrist. Ɔ Ralph no ne bɔɔl no hɔ, ɔde twɛdeɛ ɛne ne phone ɛbɔɔ ababaawa no. Nti yaba no gye hɔ because ɛhɔ no ahom kakra. Ɔmo wia ne phone, ɛsɛ ewia ne 800 Ghana a bosome 8 ntua ne ka. Yɛsɛ ewia ne 800 Ghana, 800 Ghana cedis. Can you imagine? So ɔho eti kyɛ sɛ ɛnyamra nsɛm paa na boys no ko di yɛ na saa deɛ wei nsɛ sɛ yɛsosɔ so na deɛ ɛyɛ ya koraa ne sɛ. Okay, mpatwa maame nti o, maame nti o. Ɛnso ma hɔ no wo ba no, adeɛ baako a ɛyɛ ya no koraa sɛ minister baayɛ a ɔne management bɛkasaeɛ ne yɛhyɛ sɛ management bɛkyerɛ no nipa no a wɔn bɛyɛ saa adeɛ no, because nurse foɔ no ehu aberanteɛ no, ɛ identify no. Wokɔ kɔsra nurse no, yɛhyɛ sɛ ɔbɛbɔ no amaneɛ na wopie a, na ɛyi aberanteɛ no, prime suspect no a ɔno di saa nyamra nsɛm no, wakɔ embrace no na waka nsɛm agu asom na ɔresere. Saa adeɛ no ɛyɛ yɛ ya papapapa. Sɛ ɔhwɛ yɛ release no mu na wahwɛ Ghana Medical Association for release mu, ɔbɛn sɛ ɛwɔ mu. Ɛyɛ saa na nkyɛ sɛ yɛ mbodi nkurɔfoɔ kyɛ saa sɛ yɛhyɛ wɔn kutu pa ama wɔn agyimi mɔ. Ghana yɛ serious country a me believe sɛ ɛyɛ serious country a, saa akoa wei nkɛse saa bi wɔ da mu a, nyɛ sɛ ɔde nam social media so ɛto ayamtia nom ne ade. Nti before sɛ mɛba Honourable Kwabena Minta Kando deɛ no so no, polisifoɔ no ɛbaa hɔ no, hwan na frɛ wɔn sɛ wɔn mmra hɔ, if you have that update? And Okay, so bi and ɔba wɔn baayɛ no a, at a point na wɔn sɛ asɔ wɔn no kora sɛ korɔkorɔ Ralph no sɛ onya deɛ ɔyɛ ompie no, hwan na frɛ wɔn and order bɛn na wɔn de baayɛ? Very good. Ɛyɛ hospital no ne frɛ wɔn, because sɛ so ahwɛ Ridge Hospital hɔ no a, wɔn saa sɛmfo no ɛtaa kɔ so wɔ hɔ. This is not the first time. Nnura koraa na aba aberante male nurse baako wɔ emergency department, ɔka kyerɛ yɛ sɛ this about the third time ɔno a witness a wɔn tumi ba hɔ bɛ bɔ nurse sutura ne kyerɛ sɛ wɔn kɔ wɔn baabi na wɔn afa wɔn ho ani. Eti wei ne deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na wɔn de security post bi, police foɔ no wɔ security post bi wɔ mɔkyerɛ kwan so ne saa nyamuna nsɛm taa kɔ so wɔ mɔkyerɛ hɔ paa. Sɛbi obi fi mu na nkurɔfoɔ tumi ba ɛɛ fɛ body man na ɔmo abɛgye body no, woyɛ mɔkyerɛ mu a, ɔmo bɛboro, woyɛ hwan a, ɔmo bɛboro. Eti saa deɛ no nti na ɔmo site police post bi ɛwɔ Ridge Hospital mɔkyerɛ no ano hɔ. Sɛ wakɔ hɔ abom sɛ police post bi wɔ mɔkyerɛ hɔ baabi. Eti ɛyɛ hospital foɔ naa ne frɛ ɛ ɛ police foɔ no, na mɛ sɛ police foɔ no ɔmo baa na ɔmo nɔɔso, because nkurɔfoɔ yi sɛ meka kyerɛ sɛ ɔmo yɛ 50 ɛna Ralph no frɛ ɔmo baa ɛsan dɛ na ɔmo nim deɛ ɔmo bɛ sɛ ɔmo yɛ. Nti no na me fɔ sɛ adeɛ yɛ premeditated, na mehwɛ saa o strande ɛnɔɔma no ne the embracement a onya ɛnom ne ade na asɛ it was premeditated, asɛ buapayo bi anaasɛ asɛ ɔmo ɔplan sɛ ɔmo ba abɛdi saa nsɛmfo no so ate ase a create public spectacle no mo ne ade. All you know, nneɛma bi a ɔmo ahyehyɛ ho na ɔmo bɛ saa adeɛ no, because injury na Ralph no de ba no nyɛ injury bi a ɛsɛ sɛ ɔde bɛ break. No, but I'm sure say ɛna the focus no, I'm told to say focus no was not on any injury ni pɛ. Apart from that, na obi soso anya accident, ɔmo de n'aba na ofili sɛ doctor foɔ attending to that patient. Oh, ɛna mi ka kyerɛ sɛ ɔmo na ɔmo de moto bi bɔ obi o, ɛna ɔmo de ne ba yɛ, but mi ka ɛ na ɔmo hwɛ ɔmo ɛdɛ trauma. Ɛna mi ka kyerɛ sɛ there are protocols, there are procedures. Sɛbi n sɛ wokɔ OPD afa ne sisi akɔ Komfo Anokye OPD anaasɛ wokɔ Manhyia OPD anaasɛ wokɔ ɛ ɛ ɛ Sɔntrɛso Hospital OPD a, ɛhɔ no ɛyɛ first come, first serve. Wo a wobɛdi kan aba no na yɛbɛhwɛ wo, but emergency situation, ɛnyɛ saa ne te o. Ɛnti na ne mi di kan ka triaging system no, wokɔ burokyire baabi a, saa ne teɛ. Wokɔ a, yɛbɛhwɛ wɔ yareɛ no no ya, ɛna yɛ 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 yɛde yɛhu baabi a yɛde wobɛto. Ɛɛ sɛ wotwɛn, ɛɛ sɛ wotwɛn obi wu a, yɛbɛhwɛ deɛ owu no first. Nti wo Ralph no, wo deɛ na onim a wo fo sɛ ɛɛ sɛ ɔmo attend to this person first, kyɛ sɛ wo aba, wo no woyɛ nipa si obi a ɔman mu, nti no ɛsɛ yɛhwɛ wo, hwɛ wo nipa na ɔde ne baayɛ ne bi tí wɔn sɛ nipa na ɔde ne baayɛ no koraa ne injury nyɛ too serious. There were two serious other trauma cases a ɔmo da red, nti no ɔmo hwɛ ɔmo a ɛsɛ ɔmo gya bɛhwɛ o, because nti saa delay na mo amanfo ɛka no, mi gyi tum sɛ sometimes no, hospital bi wɔ hɔ a tumi kɔ na delay system no ɛwɔ hɔ. Yes, ɛwɔ hɔ. Ntumi nfa hyɛ nurse fo nkɔ ama ne nyɛ yie so ate aseɛ, because ɛsɛ ɔkɔyɛ card a na ɔnkɔyɛ card na nurse no anaa doctor no ɔbɛyɛ dɛ na ahwɛ wo so ɔdɛ bɛm kyerɛ. Ɛne kura deɛ sɛ automate ɛnoma bebree, nti no wokɔ a, ɔmo record foɔ no ɛreconcile o o o ayi kɛkɛ a, then everything comes onto the PC then so that you can be seen. But saa nneɛma na wɔ nipa tirim sɛ oyɛ kɔ hospital, yɛtwɛn hɛ kɔ burokyire hospital kɔhwɛ saa boys na wɔn gyimi na wɔn kɔ wotu kwan kɔ burokyire a, masa emergency wobɛtumi awɔti bɛyɛ 6 hours. I'm telling you, Ghana ɔho dabi a meka sɛ yɛtumi ɛfix yɛ health finance system sɛ bi akwan a yɛbɛfa so a amanfoɔ yare ba hospital, ɔmo nyi sika mfi ɔmo bɔtɔ mu putupra te sɛ health insurance a President Kufuor adaworo ɔde baa yi, na nka Mahama kei a ewura ɛɛ ɛɛ Mahama ɔpɛ sɛ ɔde ba yi, yɛtumi som ne ɛyɛ yie a, Ghana will be one of the best destinations as far as health is concerned.